egu aba no ho den ene wadom enta ensemi echi na enye nshira ema etiefo no eda wase o Yesu din mu amen yodo Nyankopɔn asese Nyankopɔn ahu ye mɔbɔ na ene no so ɔde na asɛm no ɛsa abre ye biewuo na sɛ mu nyim sɛ ye fira si a Yesu ye bi fa Christ our example Yesu Kristo no ɔno ne ye nhwɛ so na mu ene ye ho adesua na e ka se ye kwa ye bɛkwa ko bi sɛ ye bɛka Yesu ho nsɛm nyinaa nanum nsɛm nyinaa awie na sɛdeɛ yɛde ka bubu mu no isi yɛhwɛ Yesu ne mpaebɔ ne sɛ Yesu Kristo bɛɛ wi ase no yɛ mpaebɔfoɔ paa a wankɔti mpaebɔ a ɛnyɛ adwuma a Nyankopɔn de soma no nko ntimi nti Onyankopɔn ma n'asɛdeɛ sɛ ɔmfa mpaebɔ nka adwuma a wɔyɛ ne ho no obɛdi nkonim ɔno nso wɔyɛ sitie ma n'agya obibiara mu no ɛne ehunu Yesu ne nkonimdie nti mpaebɔ ho asɛm ne yɛfira ase a yɛka ho asɛm no sɛ yɛhu Yesu sɛ mpaebɔ kaa ne hɔ na sɛdeɛ last week yɛfiri aseɛ sɛ yɛhwehwɛ mahunu where must we pray ɛhen ɛna ɛwɔ sɛ yɛbɔ mpaeɛ ɛhen na ɛwɔ sɛ yɛbɔ mpaeɛ mpaebɔ ho adesua ne dɔɔso yɛsua yɛnwie yɛbɛhwehwɛ mu ahunu ɛberɛ bɛɛ na ɛsɛ yɛbɔ mpaeɛ sɛ na ɛsɛ yɛbɔ mpaeɛ sɛdeɛ ɛsi yɛ ho ɛbɔ mpaeɛ ɛnom ne adeade mpaebɔ ho mmara ne ho nhyehyɛɛ ɛne deɛ ɛsɛ sɛ yɛkyɛ sɛ ɛdɔɔso bebree paa nti ɛnɛ no yɛtoa adesua no so sɛ ɛhen ɛna ɛsɛ sɛ yɛbɔ mpaeɛ where must we pray we can pray at anywhere yɛbɛtumi abɔ mpaeɛ ɛwɔ baabiaa mpaebɔ no deɛ but with conditions yɛbɛtumi abɔ mpaeɛ ɛwɔ baabiaa nanso nhyehyɛeɛ anaasɛ mmara ɛbata ho na no na yɛgu so a yɛhwehwɛ mu no yɛkenka Nyankopɔn asɛm no ɛwɔ First Timothy chapter 2 verse 8 ɔse enti mepɛ sɛ mmarima bɔ mpaeɛ ma nyinaa ma nsa a ɛho teɛ so a abufuo anaa akyinnyɛ ɛma mu Paul kyerɛ sɛ yɛbɛtumi abɔ mpaeɛ do na ɔyɛ specific ɔsɛ mmarima bɔ mpaeɛ ɛwɔ ma nyinaa kyerɛ sɛ baabiaa na sɛ deɛ hia ne sɛ yɛbɛtumi abɔ mpaeɛ wɔ baabiaa na mpaeɛbɔ no a yɛrebɔ no ɛyɛ yɛne Nyankopɔn na ɛredi nkitaho yɛde asɛm bi na ɛreto Nyankopɔn anim adasa yɛ aseda asa ayɛ yie anaa nkamfoɔ anaasɛ biribi ehia wɔ na wɔka kyerɛ Onyankopɔn nanso mpaebɔ no dum Nyankopɔn ba no baeɛ no ɔde nhyɛ to hɔ sɛ onka Matthew 6 ya 5 to 6 ya ɔkyerɛ sɛ yɛbɔ mpaeɛ anka yɛnto yɛ pono mu yɛme obi nhu yɛn sɛ yɛbɔ mpaeɛ ɔnka hɔ a wobɛhu no mpaebɔ ho hyehyɛ no conditions mu bi a ɛwɔ ho kakra na yɛbɛsɛ yɛka ho asɛm ne nyinaa nie sɛ mpaebɔ no a yɛbɛbɔ no ɛne sɛ yɛyɛ adwene sɛ wokɔgyina baabi ama nipa hunu sɛ wobɔ mpaeɛ ɛbɛsa wati woyɛ wadwene sɛ wokɔgyina baabi a nipa bɛhu wɔ ansa na wabɔ mpaeɛ deɛ a yɛsɛ mpaebɔ no wati ɛnya atwomfoɔ mpaebɔ ɔmo deɛ baabi ɔmo gyina bɔ mpaeɛ a nipa bɛhu wɔ mo no na wɔbɔ mpaeɛ na afei nso ɛnyɛ wadwene sɛ wɔma nipa te wasɛm a wode to Nyankopɔn anim no wowɔ asɛm bi na wopɛ sɛ ɔka kyerɛ Onyankopɔn ɛnyɛ wadwene sɛ wopɛ sɛ asɛm a wɔwɔka nipa bi ogyina nkyɛn te asɛm a wɔwɔka ne bie wonya saa adwene no nso a wati ɛnya atwomfoɔ na ɛyɛ saa wɔbɛka asɛm a nipa no te a nipa no ogyina nkyɛn no te a bɛyɛ ne de akyɛn nipa no a wɔne ne kasa no a ɔno nim ohia asɛm ɔnim problems bi a wɔwɔ mu na wɔbɛtumi aboa wɔ no na mɛ sɛ bi a mpaabɔ nhwɛnimu mpaabɔ a bi a aba yɛ akɔ mu nti ɛbɛn sɛ nipa bi gyina nkyɛn a wɔte yɛn nsɛm no deɛ a adasa nsɛm a yɛbɛka no yɛbɛpɔlihye no ama nsɛm no ayɛ dɛ nanso bi kura ne yɛn kasa kura ne yɛn te saa yɛsɛ yɛba saa yɛnya atwom mpaebɔ nti mpaebɔ biara okristoni bɛsɛ wɔbɔ biara no Awurade sɛ ɛnyɛ sɛ yɛbɔ mpaeɛ a yɛn mpaebɔ no ka kɔkoa mu na deɛ ohu kɔkoa mu no watua yɛ ka ti the moment a bɛsɛ nipa bi hu wɔ no nipa hu wa wɔnye wakatua nipa no ahu wɔnye wakatua wie ti mpaebɔ no mmoa bi aforo bi a ɛmma bio wati ɛna yɛn mpaebɔ no so sɛ deɛ yɛde ka sɛ ɛnyɛ sɛ yɛbɔ mpaeɛ a yɛbɔ mpaeɛ de disturb nipa mmerɛ a wankasa nkotodwa nim no bebree no abɔ mpaeɛ a ɔmbɔ mpaeɛ de disturb nipa kyerɛ sɛ wɔbɛte atia mu a anka mpaebɔ mu hɔ a ɛhia nte atia mu mpaebɔ mu hɔ nso a ɛhia nte atia mu maka sɛ mpaebɔ yɛ mu mmienu yɛwɔ secret prayer a Christ ka ho asɛm no hyɛn wo pie mu ɛma obi nhunu sɛ wɔbɔ mpaeɛ ɛma obi nte asɛm a wɔwɔka ɛne ɛwɔ no Nyankopɔn ntam asɛm nko a ɛne yɛkɔkɔɔ mu mpaebɔ no ɛne ɛwɔ mpaebɔ bi nso a ɛno nso deɛ ɛmeboa yɛgu so ɛsua deɛ yɛbɛhunu
yɛ wɔ mpaeɛ mpaebɔ bi wɔ nso a wobɛtumi abɔ no den ama nipa bi ate wobɛtumi abɔ mpaeɛ ama nipa bi ehunu sɛ wɔbɔ mpaeɛ ne nyinaa no egu so a yɛsuasua akɔ na yɛbɛhunu egyina ɛsono sɛ deɛ meka deɛ menka dodoɔ mpaeɛbɔ o nsɛm a menom usua deɛ wɔn dodoɔ mpaeɛbɔ wɔ hɔ sɛ yɛn nyinaa yɛahyia a yɛbɔ mpaeɛ awurade sɛ nipa mmienu yɛ adwene korɔ wɔ asase wei so ɛwɔ asɛm bi a mobisa ho bi ɔbɛyɛ ama yɛn nti nipa mmienu ahyia nipa mmiɛnsa ahyia yɛbɔ mpaeɛ na wɔn de topics bi ato so sɛ adeɛ wei ne yɛbɔ ho mpaeɛ no deɛ ɛnyɛ no ho asɛ na meka ne mmom meka sɛ waa wo ne wo Nyankopɔn ɛredi nkitaho na nyɛ sɛ bi a wobɔ mpaeɛ ama obi gyina w'anim ɛna wɔde wɔn nsa egu no so abɔ mpaeɛ ama no anaa wobɔ mpaeɛ ama nyɛ no ho asɛ na meka ne mmom yɛka sɛ wobɔ mpaeɛ woyɛ odima anaa wobɔ mpaeɛ ama wo ho Christ bɛɛ wiase no nneɛma mmiɛnsa na Yesu yɛfa mpaebɔ ho wɔkyerɛ nipa mpaebɔ wɔkyerɛkyerɛ biribi fa mpaebɔ ho ɛna ɔno ara bɔ mpaeɛ ma ɔno ara nkasa ne ho ɛna ɔbɔ mpaeɛ nso ma n'atiefoɔ na nipa a wɔn gye ne mpaebɔ die ɔbɔ mpaeɛ nso ma wɔn na maka sɛ mpaebɔ bi a bɔbɔ biara na ɔbɛyɛ wadwene sɛ wopɛ sɛ nipa hu wɔ biara na wati nti yɛnhyɛ no nso na yɛwɔ mpaeɛ deɛ sɛ mpaeɛ a wɔbɔ wobɛte bie deɛ sɛ nipa no gyina hɔ na abɔ mpaeɛ ma na wɔyare anaa sɛ ha no no aba wo nkyɛ sɛ Nyankopɔn nipa na Nyame sɔfoɔ ana Nyankopɔn ho tie ni bɔ mpaeɛ ma me deɛ a sɛ mpaeɛ na wɔbɔ no wɔbɛte na wanti a bɛn na wɔtumi agye sɛ amen wonka yɛ first Corinthians 14:16 a wɔsɛ sɛ wobɔ mpaeɛ na sɛ kasawofoɔ na de bɔ mpaeɛ mu wɔ bi a wontumi agye sɛ bi a amen ɛbɛra wɔnte asɛm a wɔka no so wɔnte asɛm a wɔka no nti yɛwɔ mpaeɛ a yɛbɔ ma wɔ bi a ɔgyina hɔ a wɔbɛtumi agye soɔ sɛ amen nti mpaebɔ ɛho hia bebree paa Yesu bɛwie sɛ mpaebɔ ɛsɔpɔɔto no paa yie ɛwɔ n'abrabɔ mu kyerɛ sɛ ɛsesa nneɛma bebree paa yie nti yɛwɔ nneɛma bi a mpaebɔ tumi yɛ mpaebɔ tumi sesa nneɛma bebree paa nti nkyerɛkyerɛ a yɛyɛ yɛnka mma yɛne a yɛtie mfa ngu yɛ adwene mu kwa ne mu yɛbɛ practice because ɔyɛ practical message bi na yɛde ma mo nsɛm bi a yɛbɛtumi de abɔ bra na yɛde bɔ bra no so ne yɛgyina so bɔ mpaeɛ a yɛbɛhu results na ne yɛbɛfiri mu aba no ɛbɛyɛ nhyira ne asomdwie ama yɛn nti mu a motie nsɛmpa wei nyinaa no mmɔmmɔ ne sɛ asɛm no yɛbɛtie no asɔpa mu na afotuo bi a ɛwɔ mu biara no yɛafa ɛne yɛwɔ emergency prayer maka sɛ wobɛtumi abɔ mpaeɛ no baabiara mpaebɔ bi wɔ hɔ deɛ a waa na waplan sɛ wɔbɔ mpaeɛ mpaebɔ ka na wokɔbɔ mpaeɛ nti ɛne ɛgyina sɛ waa wonim baabi abakɔbɔ mpaeɛ sɛ bio sɛ mpaebɔ ka wɔ de sɛdeɛ obi a nka toilet aka no onim baabi a wɔbɛkorɔ ɛni sɛ bi a mpaebɔ ka wɔ a wonim baabi a wɔbɔ mpaeɛ a wɔbɛkɔ akɔbɔ mpaeɛ ɛne ɛwɔ emergency prayer sɛ putupuru mpaebɔ mpaebɔ bi wɔ nneɛma bi a nneɛma bi wɔ hɔ a na ayadeɛ bi a ɛyɛ putupuru ɛne putupuru mpaebɔ biara no ɛhia agent need for assistance kyerɛ sɛ wohia sɛ Nyankopɔn boa agent need of assistance ɛnde saa putupuru mpaebɔ bi biribi asi wɔbrabɔ mu nso bi atɔ ɛhɔ no deɛ putupuru mpaebɔ deɛ nya afei na wokɔhyɛ dan mu abɔ mpaeɛ nya ɛhɔ no a ebi a wokɔhyɛ baabi abɔ mpaeɛ a obi nhu wɔ baabi putupuru mpaebɔ no deɛ wobɛtumi abɔ no baabiara ne ɛberɛ biara ne kwan biara so ɛbɛgyina sɛdeɛ ebi a ɛbɛrɛ bɛkyerɛ wɔ no so ne si so bio sɛ emergency prayer deɛ wobɛtumi abɔ no putupuru mpaebɔ no biribi na asie kansa bi nipa bi yare emergency paa akɔdaa bi ɔkɔfa DDT nom yɛ nti ne bɛhia sa akɔdaa nti bi a yɛpie hɔ no a ne nyɛ sɛ baabi akɔdaa da no nipa bebree wɔ hɔ but yɛbɔ mpaeɛ at once ɛne ɛsa de ne kɔɔ aresabea na mpaebɔ no Nyankopɔn adom nti no yɛkɔtoo doctor ɛma ɔno nso hwɛ akɔdaa no ma akɔdaa no wonya nkwa ɛne yɛwɔ mputupuru mpaebɔ emergency a ɛnyɛ sɛ afei na ɛsɛ bi nipa gyina hɔ ɛne ɛsɛ sɛ wɔbɔ mpaeɛ ɛne ɛkwan bi a bɛfa so abɔ mpaeɛ sɛ wɔbɔ ne den wɔbɔ ne brɛ sɛ wobɛte bie obi nte bie ɛne emergency prayer deɛ biribi wɔ a na asi wakwa mu aprapɛ biribi wɔ na ato ɛwɔ mpofire mu nti ɛne baabiaa ɛne no condition sɛ bi nipa gyina hɔ anaa nipa nyina hɔ sɛdeɛ ɛbrɛ no bɛkyerɛ wɔ biara no wobɛtumi yɛ abɔ no yɛkɔ so ne yɛbɛhunu nti Nyame boa nkyerɛkyerɛ mu no sɛ yɛbɛhunu emergency prayer no ho nsɛm bi ɛwɔ mu nti yɛbɛtumi abɔ mpaeɛ wɔ baabiara sɛdeɛ Paul kaeɛ no Paul sɛ mmarima mmɔ mpaeɛ baabiara baabiara nyinaa ɛdan mu afuo mu ewura mu baabiara na menim sɛ deɛ adesua yi gyina so bebree no ara sɛ ebinom bɔ mpaeɛ wɔ baabiara
oka Bible no ebinom bo mpae e wo mo se wa twere se obefre me fie mpaabo fie house of prayer sana na Nyankopɔn fie no wo se ebefre ne house of prayer ti asem to nipa akɔ Nyankopɔn fie no akɔbɔ mpae nanso edume bi nipa timi bɔ mpae oba bia yeru anu a yedi na chi no a wɔyɛ nyina ya agye nkwa Awurade Yesu Kristo be wi aso no wɔno nso bɔ mpae ba bia na hena nya fa akɔ no bɔ mpae so ne ha se nkwa da bia ho no bɔ mpae otimi bɔ mpae oba bia provider say na eni wadwene mo say o bɔ mpae akyere ana o bɔ mpae mo bi ate bie ana o pese nipa hu say o bɔ mpae eno na Nyankopɔn akyi wade say o pese o bɔ mpae ma nipa bi tie na nipa bi hu say o bɔ o yɛ mpaabɔfo de a wonyi wakatua Nyankopɔn mum na pese o hu wo say o bɔ mpae de a ni mo o yɛ bibia na pese Nyankopɔn mum hu wo na wo de Nyankopɔn ni mo say o tin ni di a de wo bɛyɛ bia no de wo ya kyerɛ no wona betua waka ni mo pese nipa mum hu say wo bɔ mpae de a say nipa hu wi a de wo hwɛ no nsaka ndi wunye katua bia bio efiri Awurade hɔ ndi yɛn no nso pɛ yie pa Yesu Kristo be wi ase no ɔbɔ mpae wɔ srɛ so according to Mark 1:35 and nso ka ho a ebia na ni nyina na ɛbɛka nkae de quotations no bɛdɔ so pa na wɔsɔre ahomada te fredi na ɔkɔ srɛ so baabi na ɔkɔbɔ mpae wɔ hɔ ɔkɔ srɛ so baabi ɔsɔre ahomate pa ɛna ɔkɔbɔ mpae and Yesu be wi ase no yehu sɛ na ɔbɔ mpae ɛwɔ srɛ so ɔbɔ mpae nso ɛwɔ mountains even srɛ so kra no sɛ yɛka sɛ yɛkɔ mu nso ɛna nyɛ srɛ so srɛ pɔtini bi sɛ bi hanko na ɔbɔ mpae otumi kɔ srɛ so baabi a kɔbɔ mpae ɛno nti ɔnka Bible no nso na ɔbɔ mpae nso ɛwɔ mountains yɛnka yɛ Luke 6:16 so ne yɛnhwɛ deɛ Nyankopɔn asɛm no nso ɛka 6:12 na ɛbaa sɛ ɛnanim no ofredi kɔ mpaebɔ na ɔbɔ Nyankopɔn mpae na dwom no nyinaa ofredi ɛkɔ bi pɔso mpaebɔ on Luke 6:12 na yɛ sɛ Yesu no nya ɛsrɛ so nko na ɔbɔ mpae ase nso ɔkɔ mountains ba no kɔ nso mountains kɔ mountains ba ko person kɔ ɔbɔ mpae otimi kɔ ngo bi pɔso kɔ ɔbɔ mpae onkae Luke 9:28-29 nso ɔbɛhunu ɛna ɔka Luke 22:39-46 nso abɛhunu ɛno nso ɔka ho asɛm bebree paa yie paa sɛ na ɛbaa sɛ ɛnɛnɛ no akyi no nso ɔfa Peter kɔ bi pɔtenten bi so mpaebɔ ne nyinaa no ohun sɛ yɛwura yi baeɛ no ɛnyɛ bea baako pɛ so na ɔbɔ mpaeɛ ɛngo bi pɔ so ne other mountains bebree na ɔkɔbɔ mpaeɛ ɛninya nyɛ sɛ bia Yesu baeɛ no ɔka sɛ yɛbɔ mpaeɛ a yɛnto pono mu no nti no na ɔde kyerɛ yɛ sɛ mpaeɛ no a yɛbɛbɔ no ansɛm a wɔka kyerɛ wo Nyankopɔn no pɛ ne wa ma obi ante bi ma ɛnka wo ne wo Nyankopɔn ntɛm ne sɛ wɔde sɛ de na wɔde tu wo ba panim to obi a wogyina nkyɛn deɛ ɛma wadwene nkɔ obi a wogyina nkyɛn no so ɛno nti yɛnhyɛ no nso pɛ yie paa na ɔbɔ mpaeɛ ɔturo mu ne bi a na ɔkɔ garden mu na ɔkɔbɔ mpaeɛ ne nyinaa no ɛno nso wɔ hɔ na dum bi nso a mmerɛ a ɛbɔ no so wie no a ɔbɔ mpaeɛ wɔ Jordan mu Jordan ho nka Luke 3 yɛnka Luke 3:21 nso ne yɛnhwɛ deɛ Awurade asɛm nso ɛkyerɛ yɛ sɛ Christ baeɛ no ɔno nso ɔbɔ mpaeɛ ɛwɔ yɛnhwɛ Luke 3:21 wɔsɛ na ɛbaa sɛ ɔbɔ ɔman no nyinaa su no ɔbɔ Yesu asu na wɔbɔ mpaeɛ no ɔsoro bie ma ebuei na nkronkron esane honhom te bia mu te sɛ buruburu ɛbaa ne so na ani bi firi so ka sɛ wɔne me dɔba wɔna wɔsɔ mani ɔnsaase nso ɛhɔ John bɔ na su wie ne hɔ sɛ nipa bebree hɔ ba no mpaabɔ ka no ohun sɛ hia sɛ wɔbɔ mpaeɛ nti ɔbɔ mpaeɛ wɔ ha ɛna hɔ na onya vision a ɛka kyerɛ ne sɛ wɔne me dɔba wɔsɔ mani Nyankopɔn tie no aniwa nkwasɛ dɛ mo John bɔ na su wie no a ɛhɔ na ofura asɛ sɛ wɔbɔ mpaeɛ ani mpaabɔ deɛ mɛnka sɛ baabi a bɛka wo biara no sɛ mpaabɔ ka wɔ ka mu a bɔ mpaeɛ sɛ ɛka wɔ even wɔ baafo no ka wɔ bɔ mpaeɛ mpaabɔ deɛ na mmom emergency deɛ ɛyɛ biribi a wɔnwene ho problem bi na asie a on expect unforeseen problem bi na bi hɔ a na akɔyɛ sɛ wɔn ankasa koraa no ɛnya deɛ bi a wɔn expect yɛ na bi a aba wɔ so aprapɛ ɛne ehia emergency prayer ɛno nti yɛn hyɛ no nso bebree na tumi aboa yɛn ɛna afei nso maka sɛ Yesu baa no so tumi ɔbɔ mpaeɛ wɔ baabi a ne no nkɔ ka sɛ yɛ kɔm ɛbɛdɔn so bebree
na Awurade baa na enina dwene mu sɛ tam ɔwɔdɔ na ho ɔwɔbɔ mpaeɛ no John bɔ na so wie no atoa nso a wɔbɔ mpaeɛ no na ni Awurade adwene mu sɛ ɔpɛ sɛ obi hu no ya bi ɛnyɛ wadwene sɛ ɔpɛ sɛ obi hu wo ɛnna Nyankopɔn akyi wadeɛ no adwene bi wɔ yɛtirim saa adeɛ ɛyɛ nyaatwom adwene ɛnyɛ wode bɔ mpaeɛ a Nyankopɔn wɔntie da ɛmfa ho no problem ato wɔ na mmom adwene biara saa ne Yesu tirim anytime ɔwɔdɔ da ho ɔwɔbɔ mpaeɛ no na adwene biara ne tirim na mmom na ɔde onum sɛ ɔka na asɛm akyerɛ Onyankopɔn ɔde animonyam ma papa wɔtwa kɔ afiri Galilee akyirikyirikyirikyiri waba John baabi a John ɛbɔ suo Nyankopɔn abɔ ne ho ban na kwa nyinaa mu John nso agya ɔbaa no John nso ne kwae John nso abɔ no su ɔno nso amɛdi Nyankopɔn kan wɔdi so ɛnde atoa nso ahu sɛ ehia sɛ ɔbɔ mpaeɛ ɛka me bi kyerɛ Nyankopɔn ɛni saa na yɛn nso ɛsɛ sɛ yɛn nso yɛma adwene a na ɛwɔ Yesu mu no ɛtena yɛn mu bio nka Philippians 2:5 a wɔsɛ mama adwene a ɛwɔ Yesu Kristo no mu ɛntena mu bi saa na Awurade asɛm ɔka mama nti Yesu no adwene na ɛwɔ ne tiri mu a ɔde bɔ mpaeɛ no na n'adwene ne sɛ ɔbɛnya mmoa firi Awurade hɔ na n'adwene ne sɛ obi bɛhu no na ni n'adwene mu saa ɛni wɔsɛ yɛn nso adwene a ɛwɔ Awurade Yesu Kristo tiri mu a na ɔde bɔ mpaeɛ no yɛne yɛ agyidifoɔ nso mama saa adwene no nso ɛntena yɛn mu bi na yɛtumi anya Nyankopɔn ne mu adɔm yɛkɔ Bible mu a yɛbɛhu sɛ ɛnyɛ ɛsrɛ so nyɛ Yesu nkwa na ɛbɔ mpaeɛ wɔ mmeammea bi Petro nso ɛbɔ mpaeɛ ɛwɔ aban atifi wɔka Acts 10:9 a yɛbɛhunu sɛ Peter no so ɔbɔ mpaeɛ ɛwɔ ɛdan atifi yɛn nka awɔ kakra ne yɛnhwɛ Acts 10:9 yɛn nka awɔ ne yɛhwɛ wɔ se na adeɛ kyeeɛ no na ɔnam kwan so ɛkɔ kurom mu Petro kɔ aban atifi kɔbɔ mpaeɛ ɛbɛyɛ dɔn ɔtɔ so nsia kɔbɔ mpaeɛ wɔ aban atifi na sɔndɛm na Peter kɔbɔ mpaeɛ hɔ deɛ bɛtuma bɔ mpaeɛ wɔ baabi a Cornelius nso nka Acts 10:30 nso a ɔbɔ mpaeɛ wɔ ne fie 10:30 wɔse na Cornelius se na nani ɛbɛyɛ dɔn yi mu na mebɔ mpaeɛ ɛtɔ so nkron mu mpaeɛ ɛwɔ me fie na hwɛ ɔbarima bi a wɔhyɛ ataadeɛ fitaa ɛbɛgyina m'anim ɔno nso bɔ mpaeɛ wɔ ne fie nti yɛbɛtumi abɔ mpaeɛ wɔ yɛ fie yɛbɛtumi afiri yɛ fie ne akɔbɔ mpaeɛ wɔ baabi a Paul nso ɛkɔ asɔre fie kɔbɔ mpaeɛ ɔka Acts 22:17 a ɛkyerɛ sɛ yɛbɛtumi abɔ mpaeɛ wɔ baabi a na ɛbaa sɛ mesan mebaa Jerusalem na mebɔ mpaeɛ wɔ asɔre fie no adeɛ tɔɔ me so Paul nso na ɔkɔbɔ mpaeɛ wɔ asɔre fie ɛni baabi a yɛbɛtumi abɔ mpaeɛ wɔ baabi a yɛnhwɛ wɔ yɛnka ho Acts 21:5 nso yɛnhwɛ ɔnka hɔ a wɔsɛ ne yɛwie ɛna no die no yɛfiri hɔ etu yɛ kwae na wɔn nyinaa ne wɔn yerenom ne wɔn mma ebegya yɛ kwae de kosii sɛ yɛfiri kuro no mu hɔ ne yɛkoto mpoano hɔ bɔ mpaeɛ Paul sɛ yɛkoto mpoano hɔ bɔ mpaeɛ ɔnyɛ na sɔre dɛm na ɔmo kɔbɔ mpaeɛ o ɔmo kɔgya Paul kwae nti Paul ɛkɔforo hyɛ na wɔtu kwae ɛna ɔmo kɔduru mpoano no agyidifoɔ nyinaa koto wɔn n'anim ɛbɔ mpaeɛ paa nyɛ wɔn mo adwene sɛ ɔmo bɛ sɛ obi hu wɔn wɔka wɔn asɛm akyerɛ Nyankopɔn nti yɛbɛtumi abɔ mpaeɛ wɔ mpoano yɛbɛtumi abɔ mpaeɛ wɔ sukuu dan mu yɛbɛtumi abɔ mpaeɛ wɔ paaki so yɛbɛtumi abɔ mpaeɛ wɔ yɛ asɔndan mu yɛbɛtumi abɔ mpaeɛ wɔ baabiara provided sɛ mpaeɛbɔ na wɔbɔ no wɔnyɛ wɔadwene sɛ obi ti bie asɛm a ɔne Nyankopɔn ka no na wɔn bɛ sɛ nipa nso hu wɔ nti yɛhunu sɛ adesua wɔ nyinaa mmiɛnwunu sɛ yɛtumi bɔ mpaeɛ wɔ baabiara tu yɛ Kristo ni sɛ mpaebɔ ka ho mpaebɔ agye wo a ɛsɛ sɛ wɔn nso wohunu sɛ wode w'asɛm bɛto Nyankopɔn anim baabiara wɔ berɛ biara na ɛnyɛ no nkɔ sɛ maka sɛ yɛwɔ emergency prayer Jonah nso bɔ mpaeɛ ɛwɔ apataa no yam yɛnka Jonah chapter 2:1 yɛnhwɛ Jonah bɔ mpaeɛ ɛwɔ apataa no yam tam ɔwɔ apataa no yam no wɔbɔ Nyankopɔn mpaeɛ dendenden ɛso frɛ Awurade ɛno nti yɛnkae Jonah chapter 2:1 nka ho a ɔse Jonah wɔse ɛna Yona firi apataa no mu bɔ Awurade ne Nyankopɔn mpaeɛ sɛ so hu ɛni chance yaba Yona ayaso wɔden yato no ato ɛpo mu Nyankopɔn asoma apataa bi ama na bɛmmerɛ no ɛwɔ hɔ no ahoyinhia mu ɛnso yɛ brɛ mu ahokyerɛ mu no ɛmfa ho baabi a wowɔ wɔ apataa yɛ mu a bɔ mpaeɛ baabi wɔ play mu a bɔ mpaeɛ maka sɛ situation bi a wɔn bɛwura mu no amanneɛ bi a bɛto wɔ abrabɔ mu no ɛnso bi a bɛkɔ mu no baabi a nso ne bɛto wɔ no baabi a ahokyerɛ bɛba wo soɔ no baabi a wobɛhunu sɛ deɛ aduro deɛ ɛyɛ den no ɛhɔ no sufrɛ Awurade na ɔbɛgye wo so Jonah sufrɛ Nyankopɔn apataa no yam Nyankopɔn ahwɛ baabi a wɔbɔ mpaeɛ no na mmom Nyankopɔn tie asɛm no a wɔreka no enti yɛbɛtumi abɔ mpaeɛ
ɛwɔ baabia ma na yɛ yie ebetumi ya Jeremia nso bɔ mpaeɛ onkae lamentation kwadwom 3:5-55 wɔyɛhwɛ deɛ ɔse 3:5-55 mefiri abura ase tɔn metie mo frɛ awudin awurade wotie me ne nsi waso wɔ mahomeguo ne mesofrɛ ha sɛ nso Jeremia sɛ ofiri abura ase tɔn nso frɛ awurade so onka Nyankopɔn asɛm no ɛwɔ Jeremia 38 yɛmɛ Jeremia 38 yɛmfa ɛnto asɛm no so Jeremia 38:6-7 yɛmfa nka Jeremia mpaabɔ na ɔbɔɔ na menkyɛ deɛ kakraa bi ɔse Jeremia 38 verse yɛnka 6 and 7 ɔse ɛna ɔfaa Jeremia too no twene ɔhene ba Mika abura a ɛwɔ awɛmfoɔ abɛnwa no mu na ɔde ntampehoma egyaagyaa no too mu nso na abura no mu eni nsuo na atɛkyɛ nkɔ na Jeremia kɔhyɛ atɛkyɛ no mu na Etiopiani Ebed Melak opiani a wahemfie no ɛtee sɛ ɔde Jeremia ato abura no mu no nso na ɔhene no ɛte Benyamin aponkasie mu ɔtoa so abɛhunu yɛde Jeremia kɔto abura mu abura no yɛde Jeremia kɔto mu no na nsuo nim na atɛkyɛ nko a na ahyɛ ma de Jeremia kɔka atɛkyɛ no mu nyame a mo na nkɔbɛwu na ɛhɔ na Jeremia sɛ mesum frɛ Awurade wɔ abura no ase tɔn Jeremia wɔ situation bi mu enti wɔ so frɛ Nyankopɔn ɛwɔ abura no ase enti yɛbɛtumi abɔ mpaeɛ ɛwɔ comfortable places ɛna yɛbɛtumi abɔ mpaeɛ nso ɛwɔ uncomfortable places baabi wɔ hɔ a wɔbɔ mpaeɛ a na ɛhɔ te baabi wɔ nso abɔ mpaeɛ nso a na ɛhɔ nte enti baabi a ɛhɔ teɛ ɛne baabi a ɛhɔ nteɛ biara na yɛbɛtumi abɔ mpaeɛ Jeremia kɔhyɛ abura no ase no wɔbɔ mpaeɛ wɔsɛ mesu frɛ Awurade menim baabi a wɔhyɛ menim nso baabi a ato wɔ sɛ woda yaresabea wobɛtumi abɔ mpaeɛ wɔ hɔ sɛ afuo mu na woyɛ mɛkyew a obiara ni abɔ mpaeɛ wɔ hɔ sɛ toilet so na awo na obiara baabi bɛka wo abɔ mpaeɛ wɔ hɔ nsoyɛ bi a ɛba wɔ suo biara no wɔabrɛ abɔ mu ɛne wɔasesena mu biara no baabi a bɛto wɔ biara no bɔ mpaeɛ Jona bɔ mpaeɛ ɛwɔ apataa no yam Nyankopɔn tiee no Jeremia nso ɛbɔ mpaeɛ ɛwɔ abura no ase abura no atɛkyɛ na wɔhyɛ mu no wɔammɔ mpaeɛ ɔbɛwu ɛne wɔn nso amanehunu bi a ato wɔ wɔabrɛ abɔ mu no na asedanka Nyankopɔn sɛ African ni na agye Jeremia ɛne Nyankopɔn hyɛ ɛbɔ sɛ ne wɔbɛhyira Africans ɛwɔ ɛkwan bi so nti ha sɛ no Nyankopɔn Jeremia bɔ mpaeɛ no ɛna maa Nyankopɔn nso ka obi akoma a ohunu sɛ deɛ ɔmode yɛ Jeremia na ɛnyɛ wɔn nso bɔ mpaeɛ ka wasɛm kyerɛ Nyankopɔn baabi a wɔwɔ biara no na Awurade deɛ wɔtie ahoteefoɔ mpaebɔ Jeremia nso frɛ Nyankopɔn ɛwɔ bura mu na Nyankopɔn tie no deɛ a ne gyidie sɛ wɔn nso baabi a wɔwɔ biara no yɛbɛtumi abɔ mpaeɛ so afrɛ Awurade deɛ asɛm ato Nyankopɔn anim ama Nyankopɔn nso atie paake so bush o adwuma mu o kaa mu o baabi biara na ne nyinaa mu no kae sɛ Luke 10 wɔnkae Luke 11:1 no a wɔsɛ Christ wɔ baabi no na wɔbɔ mpaeɛ Christ wɔ baabi no enti yɛn nso yɛwɔ baabi a sɛ yɛnya chance biara mom yɛn nso yɛmmɔ mpaeɛ Christ wɔ baabi no na wɔbɔ mpaeɛ menim baabi a wɔn nso wɔ Jeremia na wɔ baabi na ɔwɔ abura mu Jona na wɔ pataa no yam Christ ɔwɔ serɛ so na wɔbɔ mpaeɛ menim baabi a yɛsɛ wɔn nso wɔ ɛdeɛ bɛn na wɔwɔ yɛ wosua Nyame asɛm wodi nkɔmmɔ woyɛ deɛ bɛn wonya chance biara bɔ mpaeɛ na mpaeɛ yɛ adeɛ bi a ɛkura gyidifoɔ madɔfo no ɛhe na ɛsɛ sɛ yɛbɔ mpaeɛ ɛhe na Yesu bɔ mpaeɛ Peter ɔbɔ mpaeɛ wɔ fan Cornelius ɔbɔ mpaeɛ wɔ fan mpaaba kan wana wakɔ amanehunu mu ana ɛnyɛ asɛm bi a Yesu yɛgu yɛ adwene mu o situation bi a bɛkɔ mu biara na awareɛ asɛm bi ɛba awareɛ mu wonya marital problems ya nkotodwa ne mu Nyankopɔn anim sɛ wo family nsɛm ba wo ne wo family ntam a nkotodwa wo Nyankopɔn anim nso yɛbɛto wɔ baabi yɛbɛto wɔ biara no emergency prayer deɛ ehia mpaeɛ bi a wɔsɛ mbrɛ biara woyɛ Kristo ne siesie hɔ because yɛkɔ a yɛba yi biribiara bɛtumi asi wɔ abrabɔ mu ne yɛhia Nyankopɔn mu a aprapɛ nti saa mmerɛ ebi a mmerɛ nso enya mmaayɛ no na amanehunu enya mmaayɛ no ɛwɔ sɛ deɛ asɛm kɔ Nyankopɔn anim ɛne ɛwɔ hɔ na nso ebi amaayɛ de biara no bɔ mpaeɛ wɔ baabi a bɔ mpaeɛ sɔre ahomakye bɔ mpaeɛ na mebo ɛbɛto adesua no so ɛfan ne wɔsɛ yɛbɔ mpaeɛ emergency ba deɛ a wobɛtumi abɔ ne baabi a emergency prayer putupuru mpaebɔ deɛ wobɛtumi abɔ ne baabi a ne abrɛ biara ne kwan biara so Onyankopɔn bɛtie Jeremia ɔbɔ mpaeɛ wɔ abura no mu ankasa mu abura no mu ntumi mmɔ mpaeɛ baabi a wɔ biara no sɛ ɔnkɔm ofiri sɛ ɔbɔ mpaeɛ nko adeɛ a bɔ mpaeɛ ma obiara ma asɛm yi a yɛate nkasa nkyerɛ no yɛbɔ mpaeɛ deɛ yɛtiefoɔ akɔ Awurade anim sɛ Nyankopɔn nsɛm a moate Awurade nhyira asɛm yi so
no baby obi a obi a ne nyina ye mom paye baby a obi a memom ne wadwene se obeso obi hu se wo bom paye ba sa wati sua mom ye nsua Awurade ne ebedi nkonim yesu agya ye bom paye de atiefo nyina hye wonsa amen ene wa kyerɛkyerɛ na mabebra me hu se mpaye bɔ ne betumi abɔ ne ba bia wakɔ Jeremia obɔ mpaye wɔ bura no mu atechemu no obɔ mpaye wotie no Yona bɔ mpaye opata ne mu wotie no yehu se Awurade mpaye bɔ e bɛbɔ ne ba bia putupuru mpaye bɔ de wo sɛ yɛ sɛ de bɛto yɛ bia na yɛmfa ɛho asɛm nto anim sɛ mo asɛm nyɛ nhyira ma tiefo nyame de arefo nyinaa hyɛ wo nsa hyira ɔman Ghana na asomdue mmra wo man mu ɛda wase ɛwɔ Yesu din mu amen amen Roll.